Maame ma wo akwaaba mfa wo mbra Ghana Nsɛm TV GH so. Wɔfrɛ me Adwowa Searching. Abusuafo, mesrɛ wo sɛ wo subscribe a, mesrɛ no wa subscribe. Mia notification bell no so for more news. Yɛfrɛ wo mfa MP, yɛfrɛ wo mfa na bɛba bɛɛ campaign. 2 years is just at the corner. Bɛba bɛɛ campaign kurom ha biom anaa NDC ni bɛsi kurom bɛɛ campaign biom? Wɔbɛto yɛ kurom ha, mo ba nya ama na bɛsrɛ dɛ bɔ mo ho ban. Saa nsuo a yɛreka yi, yɛfrɛ no Amomabran. Ne nsase nyinaa atwa ho ahyia kɔbɔ tanom wɔ ntɔtorɔ so. Bɛyɛ bosome 3 ne ne nan mu nie. Ɛna nkurɔfoɔ bi abɛhyɛ gyengyene. Yɛka gyengyene a, nyɛ Berekum gyengyene. Gyengyene wɔ Atoni asase so. Sɛ gyengyenefoɔ a wɔfiri Berekum na bɛgye asase wɔ Nana Atoni hene wɔ. Wo a wofiri baabi a bɛgye asase no, na yɛde saa di no ayɛ dɛ ato asase no so na wote so. Nti sɛ wokɔ mu a, ɛyɛ Kumasefoɔ wɔ hɔ, Afigyaase, wɔn nyinaa so wɔ hɔ a yɛfrɛ wɔn so agroup wɔn so wɔ hɔ. Ɛna Ayimom, Berekum Ayimom nso wɔ hɔ, nso nyinaa wɔ Atoni asase so. Baabi a wofiri baeɛ na wɔbɛtena nti yɛkyi. Yɛhwɛ ahomayɛ a, yɛde ani ayɛ. Yɛn nkurasefoɔ bɛyɛ dɛn? Bɛyɛ dɛm agu wɔn kookoo so, bɛyɛ dɛm adidi, bɛyɛ dɛm kɔ afum anya bi anom. Ɔmampanyini Mahama nso bra galamsey. Ansɛ yɛte yɛ wakye obi atum ama no mfeɛ 20. Saa galamsey naa bi na ɛkɔ so wɔ saa gyengyen hɔ. Adaworoma, yɛmpɛ sɛ ɛkyina biribi bɛsi sɛ atoniefoɔ atoniefoɔ. Yɛhwɛ wɔ akɔsi nyamboa a, adwoɔda. Woantu anamɔn a, yɛbɛto ntasu kɔkɔɔ akyerɛ aban no. Sɛ aban mu adwumayɛfoɔ no bi wɔ mu. Regional minister yɛabɔ ni yɛabɔ no wamma. MP wamma. Police panyini wamma. Wɔn ne yɛmfa nkɔbɔ asɛw no. Apem so biara. Seesei no, sɛ mo anyɛ deɛ a, efiri na nkosi dwoara deɛ, ɛkwan yi nyinaa yɛbɛborɔko no, ɛna mbɛku yɛn nyinaa wɔ ha. Ɛkwan yɛkɔ Kenya ase yɛbɛborɔko no, ɛkɔ Sunyani yɛbɛborɔko no. Ɛna monkra ma sogyafoɔ ne mo apolisifoɔ, yɛyɛ ready, yɛbɛtwɛn mo. Efiri na de korɔ no, moantu anamɔ ama nsuo wei ani ante, anka asɛm papa bi ankyerɛ ama yɛn nkurasefoɔ no anya yɛ haw a yɛha yɛ wura. Gye sɛ na mpo nsɛm daako a ɔtɔ so mmienu. Nsa bɛn na ekura saa galamsey no mu? NDC foɔ nsa bɛn na ekura galamsey no mu? Regional minister nsa bɛn na ekura galamsey no mu? Police panyin nsa bɛn? MP nsa bɛn? Akɔ sisa atuturafoɔ. Sɛ nkurasefoɔ no bi ntumi ntena akura hɔ. Wɔka sɛ yɛbɛkum ama yɛatrɛte nipa no bi ama yɛayɛ case. Police panyin anka ho hwee bɛpem nnɛ. Apemfoɔ na wobɛwɔ akora na nna baako nnuɔ ne nsa baako nnuɔ. Ɛnam galamsey chemicals agu nsuo mu nti. Ɔdawoma, nnɛ kɔsi dwoada. Aban no anka biribi. Regional minister ntu anammɔn. Police panyin no a yɛbaeɛ na ɔkaa sɛ bosom no mu kuro mu no. Nnɛ yɛka kyerɛ no sɛ panyin bi a wagye saa galamsey sika mu biara no, ɔbɛfe. Adwuma ataadeɛ no ɛhyɛ no, ne yere ntumi nworɔ. Ne mma ntumi nworɔ. Ɛfiri sɛ ɔhyɛ nkɔbɔ dua. Sɛ wagye sika no bi a, ɛbɛbɔ no dua. Police panyin ɔka saa kyerɛ yɛn. Wonhyɛ mpaboa, wode bɛhyɛ, wobɛhyɛ n'adaka mu. Ma o. Wo na aboa nkurasefoɔ. Wo na abɔ kuro ho ban. Wadan ma galamsey no ɛkɔ so no. Ɛmfiri na nkɔsi kyena no. Wɔwuo mpie wɔ hɔ. Pira mpie wɔ hɔ. Mfidie no nsɛe. Obi a wagye sika bi a wɔgu anim aseɛ, ɔbaatan wɔgu anim aseɛ no. Fira no, wɔne n'abusua, ɔfisɛ sika no bɛkɔ akɔnɔ abusua no bi adi. Wɔda wo ma. Ɛre police man nyina gye sika no bi a, fira no. Regional minister agye sika no bi a, fira no. Bia na agye sika no bi a, fira no. National security agye bi a, gye no fira no. MP no agye bi a, fira no. Yɛn nso bɛtumi ayɛ. Yɛn nso bɛtumi ayɛ ama yɛn. Kɛdeɛ ɔma yɛ wo ma. Wɔda wo ma. Meda ase Eric Gideon Gordon. Nti ɔhene no atwerɛniefoɔ ɛna ɛnɛ ɔmo kasa yi sɛ ɛkwan a galamsey no ɛde ɔmo fa so kuro ne so no na amampanin Mahama wɔsɛ wodu ntumi atum 20 years ɛna wɔn nkurɔfoɔ a yɛ sɛ ɔmo ka kyerɛ police commander no sɛ ɔmo bɛbɔ dua no, police commander ka kyerɛ ɔmo sɛ bosom biara koraa ni hɔ. Oh, okay. Nsuo no mu apam abosom no afiri nsuo no mu. But we live to see. Hwɛ, asɛm wei, galamsey fight no ba no, na metaa ka o sɛ aban involve ahemfo a, ɛbɛ ɛko no bɛyɛ mmerɛ kakra. Oh, ɛnnɛ yi a ahemfo yi ani abere a wɔn buru nnua yi, obi bɛyɛ n'adwene sɛ, oh, munya me anwene yɛn ho. Abosom dua na nsuo no kora abosom no nim te sɛ deɛ police commander te aturo ni hɔ kan. But ebenya nsunsuanso wɔ wɔn so. Sɛ ɔn deɛ ɛdɛ ne sɛ asa ahemfo no nyinaa fɛn wɔn nyinaa ani abere. Wobɛkɔ ha na ahemfo ani abere wɔn MP so na wɔn DC wɔn hwanhwane. Seesei saa na ɛrekɔ soɔ. Na ahemfo no mma wɔn ani mmere firi sɛ Na mo wɔn asase a nyinaa mote nso so ara yɛ no, NDC MPs. wɔn nyinaa yɛ NDC MPs. NDC MPs. Baabi a bɛkɔ a yɛbɛsɔre a MP so biara ɔyɛ NDC MP. Nti hwɛ galamsey na NDC foɔ na ɛyɛ wɔn galamsey. Na sɛdeɛ Nana ɛkae yi, mode obi akɔtum 20 years wɔ galamsey ho na mo deɛ moyɛ a, Onyame bɛtua nipa ka o. Amen. Ontua. Kwaku, me de sɛ de sɔre so. Madamfo bi no, wasɛde me pɛ ne mu bi. Wɔse, I'm going for a walk with my poodle. She is putting too much pressure on me. Wonim poodle? Kraman ketewa no de ha. Ɔse, I'll be watching the show on YouTube when I return. Na wasɛde video abrɛ me. Kraman akɔgyina ne dɔ ano sɛ, time aso sɛ ɔmo nkɔ walk. Kraman no ɛbɔ mpɛmpɛ ɔne dɔ ne dɔ na do. Kwaku duabɔ no. Me dɛ me honestly bɛ bɛ ɛyi a me firi mu nti no me nsɔpɔto dua bɔ no ba sese baabi aduru ne deɛ maka sɛ mehu sɛ obi bɔ dua a In na fact, matwe me ho. ɔhene bi baa ha, ɛbaa me nkyɛn wɔ ha. Obi bu a na menye o. Na na ɔsɛe bonsu. Na ɔbɛka kyerɛɛ me sɛ ne model a ɔfeel sɛ yɛbɛtumi de afight galamsey no no sɛ ɔhene biara a yɛyɛ galamsey wɔ asase so biara no yɛnyɛ national duabɔ. Ne Na mmɔ ngu so. obiara mmɔ dua. Obiara mmɔ dua. Na mese nana duabɔ no nko ara bi a na anyɛ. Momfa tukpe mfa mu. Ah, momfa tukpe mfa mu. Na because nipa ahyɛ aseɛ sɛ emu But wu a, nnipa wɔn mmiɛnsa na bɛgyae. ebetumi aboa yɛn. Anaa fa sɛ four. Ahemfo no, members of parliament, MMDCs, ɛne eh, eh, Police district police commanders. commanders. Saa nnipa four wei. Wɔn pɛ na ebetumi asave yɛn. Kwaku, mese makɔ me papa kurom asuo mu. Na menam kwan yi so. Galamsey left and right policefoɔ gyina hɔ. Ah. Nnipa yɛ sɛ police wɔyɛ ayi kempen no galamsey kempen no menam kwan so ba no akɔkɔtɔ ayi efɛ ne sɛ ɛɛ ɛɛ V8 brand new teɛ rɔba ɛho ayɛ atɛkyɛ yɛde firi nkraba policefoɔ gyina ɛyɛ yɛ ɔde yɛ ɔgyam ɔgyam Na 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 ɛna na teɛ nyɛ no no mo gyina aboase a. ɔboase kɔtɔ Polisifoɔ ne wakye galamseyfoɔ nyinaa ɛtɔ wakye akɔ site. ɔmo wie ɔmo tɔ wie yɛ a ebi kɔ no No but Jack, mo kwan wɔ wɔ ɛni ebe hyia wɔ hɔ. Ɔmo akɔtɔ wakyɛ o. Ɛsɛ ɔmo bɛ hyia wɔ bush. Ɔmo ne polisifoɔ no. Obi ka kyerɛ sɛ ɔmo kɔ ya ne sɛ ɔmo kɔ gyegye. Nti side to side, side to side, ɔmo kɔ gye wie a commander te hɔ ne da brɛ no ne yɛ dwam. MPs no nso so kwaku ɔmo nim. DCs mpo deɛ ah police commander bi ka kyerɛ me sɛ ɛda a ɔno police commander bɛ sɛ ɔbɛkɔ ɔbɛkɔ soup no ɛɛ na ɔka kyerɛ DC sɛ nyame adom a ɛkyɛ ahomakye yɛpɛ sɛ yɛkɔyɛ operation kakra bi ɔkɔ so woka kyerɛ DC na Oh, amakye wobɛkɔ na obiara ni hɔ. One day no ɔsɛ de bɔ nka ɔno ara bɛkɔ kɔ ayɛ nkɔfoɔ ne guɔ no ma kwaku ɛkyɛ ɛnyɛ asɛm ketewa ɛkyɛ Ah, factory. Na Abuakwa South nso na ɔmo wɔ MC bi yɛfrɛ no Pataku and Akufo Addo. Ɔno nso so ka kyerɛ police commander na ɔmo bɛkɔ na obiara nni hɔ. Waa baabi anwee. Oh. Aye. Baabi wɔ hɔ a ayi polisifoɔ no wɔn mobo wɔ galamseyfoɔ no hɔ nti wɔn wɔn nkɔ site no wɔn akɔgye sika no week no so yɛ a break Na- day na ne yɛ- na wɔn yɛ ayɛ ato wɔn Afo account to mu. with us no. Abusua, Ɔmo nkɔ fili o. Dan Dan bi bi wɔ wɔ hɔ hɔ ma ɛna ɔma yɛnya obi kwan bi kɔyɛ circle baabi. sɛ ne nua bi wɔ Eh, circle nti ɔyɛ phone ho mepatwɔ adwuma ayi yi ma ɛde yɛnyi baa kan yɛn fa ɔbaa ɛwɔ Mrs. su Salome Adɛn na Mrs. wɔsu? adwuma no Eh, akɔ buruku fam Saa. ɛsɛ ɔnya Eh, na Ɛwɔ so eti ɔbɔ ɔse su. ayifoɔ game boys na ɔmo kyekye ɔmo kura nti de asɛ adwuma no koraa ɛna meka kyerɛ sɛ mo mu dodoɔ no ara wɔ circle yɛbɛto aba yɛba hɔ nom a Na mo di atam. mo se yɛn mo nto aba Na yɛnto mekae aba na mo di atam. yɛkɔyɛɛ Wabere obiara sika nyera obiara sika nhyɛ obiara bɔtɔ yɛse mu. biribi ayi ayi ɔdɔ rice soap city hɔ no yɛkɔyɛɛ obi live program firi hɔ ɔɔ yɛnto aba ɛna yɛnto aba ɛna yɛnto aba wahu sɛ abato ho nsunsuansoɔ. Ah asɛm a meka bra wante. Mese social contract aban wei ne ɔman Ghana wɔ no ɔmo nfɔ feeling yi o. Daabi. Wo deɛ wo kyi nipa gu mu na nka wabie nnwuma. Ɛna no wahu sɛ portal no licensure ɔmo a ɔmo wɔ actual licensure exams ɔmo kɔ akɔ fele no. Wohu sɛ wobie toa so mmienu a ade no close. Wobie baako bi a bɛtua 75 Ghana. Yes. Wokɔ black app no so a Yes. ɔmo ka wɔ hɔ. 75 Ghana nti wobie mmienu a sɛ 150 mboa. Anaa sɛ Yeah. 150 right? Yes. Wa wo tua 150 no wie a wo kɔ bie third one no yɛ sɛ wa exhaust wo time. NDC foɔ ɔmo gu ɔmo gu black app no so tiktok ɔmo atea mu ɔmo su. Ba yɛ abrɛ so no ɔmo bɛ ka kyerɛ wɔ opposition sɛ ɔmo nim deɛ nti obi akɔ training college awie na ɔsa ɔwɔ sɛ ɔsa bɛ twerɛ licensure exams. So ɔmo ka sɛ free SHS ɔmo bɛ ebe collapse. Yes. Sɛ sɛ ɔmo sɛ ɔmo de firi 2027 Ɛyɛ ɛkɔ double- double 2029 track, double double track. track sorry ɛkɔ 2029. But Nana Na biribi a Akufo-Addo- ɛbɛyɛ yɛ biara nyɛ Nana boa. Akufo-Addo promise ne sɛ anka by 2027 no obewie double track. Na sɛ schools no obiara yɛ okay. Ɛna Mampanin Mahama hyɛɛ bɔ in opposition sɛ ɔba a first year na double track will be over. Double track will be over. Nti obedu wieɛ na afei ɔno nso repeat 2027 ɛna ɔde kɔ 2029. So what it means ne sɛ under ne 4 years no deɛ ɛkɔ soɔ no double track ntumi. Ɔmo ara na ɛbɛka sɛ Ghanafoɔ wɔ short memory. Yeah. Ɔn sɛ nneɛma a ɛkɔ so yɛakyi nipa sɛ yɛakyi nipa akɔto mu kɛkɛ. Nkurɔfoɔ nnwuma a baabi a wɔdidi, baabi a wɔnya wɔn ano aduane yɛresɛe no without any source of wei sɛ aha na yɛse yɛde ama wo kɔtena ha na kɔtɔn adeɛ, aha na yɛse yɛde ama wo anaasɛ adwuma wei na aban no abie sɛ nnɛ no m'aban no asɛe wo mfidie asɛe wo biribi a de yɛ adwuma a kɔ ha wobɛnya adwuma no bi ayɛ. Saa social contract no a wɔne ɔman Ghana yɛ sign no ebi saa ni hɔ. Bakyɛ wotie me? Metie paa. Ebi saa ni hɔ. Ɛne deɛ mesrɛ bisa sɛ, Mustapha Bandi te te radio so a wayere ne ho ka sɛ mampan ɛɛ Kyɛma wontumi adidi mampanin ne ne yere atam nti na ebia ama yɛde no akɔto mu a n'ani agye a ɔde osebɔ ne anigyeɛ ka no. Ɔtoɔ sɛ we have friends in NPP who are even happy that yɛagyeli Kyɛma wontumi na wo sɛ woyɛ NPP ni ne yɛde whole biggest regional chairman akɔ akɔto mu na wotena ase bɔ se tie wotena ase bɔ se frɛ NDC ni ma w'ani gye yɛakye no akɔtom yɛkaa sɛ yɛde no bɛto mu no yɛde no atom na ɔyɛ NPP ni a aduane a w'anum a ɔde didie na ɛbɛto. With due respect, I do not intend to disrespect obi anɔpa yi. But sɛ ɔyɛ NPP ni, yɛsɛ etire ne tire nka yɛn kasa abɔntesofoɔ mɛfa nkɔ di. Etire ɛne tire nka yɛn kasa abɔntesofoɔ mɛwura mɛfa nkɔ nkɔdi o. Eti sɛ ɔyɛ NPP ni na atena hɔ na ɛnɛ wo sɛ w'ani agye wo bɔ se yɛde kyɛ ma wontumi akɔtom 20 years sɛ bɔɔkɔ a so ɔbɛba. Yeah. Ɛnyɛ politics ne yɛde no atom anaa mmoa. Ɛno ara. Aban wɔ ɔtena so te thy kingdom come. Na obiara nim. Sɛ Yesu bɔ adɔm akren se yɛkɔ heaven a, saa ara na aban wei bɛgu. Aban wei sɛ ɛyɛ dɛn ɔbɛkɔ? Yes. Aka one and a half years ɔbɛkɔ. Yes. Enti saa nipa no wobɔ akyɛ ma wontumi a wobɛtumi ahwɛ n'anim. And you see saa ɔtan, ɔtan hunu, yɛtan nipa just like that. Na wɔ hɔ a na NDC ni bi afei yɛgyeli no, oh Jenny asɛm yi deɛ ɛyɛ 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 ya paa o, nam sɛ saa ara na mo nso mo deɛ no bɛyɛ ya. Sɛ wo wo sɛ wobɛdi me ho fɛ o, sɛ ɛyɛ wo dɛ o, sɛ January na wofrɛ me, wobɛ me nso bɛyɛ ogyam asene wo. And they should remember, maka saa asɛm wei ma me repeat biom, sɛ power change nnɛ, which I know sɛ inshallah by the grace of God, Nyame bɛpagya ne nsa na yɛnyɛ mpepeni na wakɔ, wotie, na wakɔ mampanin hɔ, na wakɔ ɛyi ɛɛ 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 Suame, former Suame MP koraa de sɛ mpo, Ɛyi so. deɛ ayɛ ne chief of staff yi. Ɛɛ. Ne akɔ Kyei Mensah Bonsu hɔ, ne abɛfrɛ Jennifer, ne akɔ wei hɔ, ne aba party national chairman hɔ, ne aba general secretary hɔ, ne aba wei hɔ sɛ yɛpaakyɛw, me ba ne ne bɛ retwe mpena, tie, me ba ne me ne bɛ rebɛware, me ne no na ɛkɔɔ sukuu, me ne no na ɛtenaa class classroom, NPP foɔ mo tie a mo ntie me Ah, me yie, ne no na ɛtenaa Chicago. Yɛntie saa saa, me ne no na ɛtenaa Chicago, me ne no na ɛkɔɔ Ohio, me ne no na ɛkɔɔ university, bɛka borɔfo akɛseɛ kyerɛ yɛn, nobody dares sɛ ɔbaa bɛpa obi akyɛw. sɛ yɛmfa nkyɛ. Mese oyɛ saa Because party sɛdeɛ nɛ boys no deɛ ɔmo wotie nsa bɛkeka wo. Oh dabi sɛ wokɔka na sɛ wo trɛte ɔmo ba bɛsra wo ne abɛbisa sɛdeɛ wo ho teɛ Ah. wotie wowɔ fie ɔmo bɛba bɛsra wo na Yeah. ɔmo abisa sɛ woapɔ mu te sɛ wo ho yɛ saa adeɛ no a woayɛ no nkoa nti mese NDC ni woanom cup wanom bi wo nsa da aduane wotwa fufuo na watwa ofiri hɔ the next minute na ɔde wo kɔtom Ma and ma people ma are ma happy. menka nkyerɛ wo, yɛn MP baako, ha yi baabi a ɔte yi ara na ɔtenaeɛ. Ɛna ɔse, ɔse Dawuro, mese Honourable, ɔse wonim nea ɛkɔ so? Mese daabi. Ɔse wɔn wɔ abɛn, NPP wɔ abɛn mu no, na Dafe Amakpɔ ɛne ɔbɔ MPs bi de wɔ Volta region, ɛbɛduru Sala a, ɔno ɛna ɛtɔ mo. Na na NPP ni di sala a ɔno ɔtɔ mo no bi Ɛde ma ma no. wɔn. Wotie? Ɛma wɔn de kɔma wɔn nkurɔfoɔ wɔ Nti hɔ. wɔbɛka saa asɛm wei no, ɛwɔ sɛ Na n'ano koraa popo na ɛnɛ n'ano yɛ Dafe duru. ɔmba Menim aban mu MP yi, korɔ. ɔfrɛ Dafe Makpɔ no koraa wɔmfa. Ɔno Ɔmfa. na ɛte parliament hɔ Wotie? nso ɔfrɛ no a wɔmfa. Ɔfrɛ no a ɔmfa, yɛ akatua no bi no no. Sɛ ɛyɛ me ɛna mekɔɔ saa MP yi a woka yi hɔ, sɛ na ɔdi aban, ɔnya appointment a, mekɔɔ ne hɔ sɛ mebɛgye biribi kakra na mede akɔma Muslimfoɔ mmaa no, sɛ me, me, yɛne yɛda mmaa no ano, me ne Honourable Fatimatu Abubakar ɛne eh, Laura Tu ne Ellen. Yɛbɛgye nneɛma kakra na yɛde akɔ akɔboa mmaa no koraa, nka yɛnhwɛ yɛn ani akyi. Yɛde atikɔ na ɛbɛma yɛn, na yɛaka kyerɛ sɛ mo koraa modue bo. Ɛno wɔbɛtena aka kyerɛ wo sɛ ɔno na na ɛma wɔn mo na wɔde kɔ kɔma, ɔde kɔ ne constituency meboa. Yes. Saa berɛ na ɛyɛ ne dɛ na ɔdeda ne fam. But ɛnɛ ɔne na ɛte parliament o, nyɛ sɛ wɔnte parliament Dabi, bi. ɔno na ɛte Ɔfrɛ hɔ. no ɔmfa, menyɛ sure sɛ ɔkyea no koraa ɔbɛgye so. And that thing is not going to repeat itself, my brother. Nti Wotie? ɛyɛ me dɛ sɛ deɛ Sɛ sɛ ɔma kyerɛ yɛ sɛ aduane no yɛwie a wodi bi wɔ fie in men. a very painful way. Yes, because you had the opportunity sɛ adeɛ wonim the saddest thing eight good years yɛn ti yɛn fɔ obi antomu da. I am not saying sɛ obi kɔ prison ɛyɛ me dɛ no ewiase ɛnenam obi ayɛ potential prison a yɛsrɛ awurade sɛ ɔnyi mfiri musuo ne ɛsan mu but the question is 8 years deɛ na ne yɛyɛ because of kyɛw paa yɛ a meka kan yɛ bi. Na asɛm no nam hɔ ara. But the good thing is that. Amanfoɔ adane dwanto ahene. Exactly. Ebi adane dwanto ahene. But the good thing is that the case is still at the court. Case no is still at the court. It's not acquainted and discharge o. Ɔma discharge bebree. Ɔma discharge bebree. Ɔma discontinue bebree. Ɔma discharge bebree. Ɛna sɛ o dis tie o tie sɛ o discontinue a it doesn't.